Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Kanena near Brenia Tim Pentenkwa. Obi a wobedi hine. Obi a wokwa ye wabrim pombi o wokwa abrim po ye. Cha chao Kente papa bi edwuna sa edwin si dwune so ene agudie empempra niema toma wodro ahoni ebodombe wo bag ya yede gi aware donno a yebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa a yekọ haye ne yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo ne yesiesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokọ nana dress si fom ne dwam ne ehu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo santa ase runabout wa eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ni no fa na ni nkita wo